Kamasem. Yo abusia for your mama kwaba e de baso TV so. Eye ohia na monwuno aye de bremo no. Aye asia nesa na ene no me no eba besia de. I minim se adesua bebre no wasua ewo ohia na monwuno mu. Eti me so se wadesua wusua ya na de wusua wo mu no. Mami hu ewo comment section wo na ne questions bebre eni eba bebisa. I na minim se won so ubetimi ayi ano ayeden. Edi amaye esanse wo hweye na wo hwe ni yie nso opanyin mesi ene ye bisa se eye anti ajewa amami ajewa se wo si potimi chichiri wo bi abrantie obi kunu se wo de na ma ne ba a sabi mpreduasa nye se ne ba keke ne ba wo yare me chesa me dua sa ase no amenti ase enti anti ajewa na oya adepa ana so say ade na wo ye no onim say enye na no wo ye ana anteje wa de onye mfumso bia em say ohwe ne ba tunwa na tunwa yo bia odi ni ba kro yo ba so tunwa sebi hwe na bra bo ne ne ma na wo mu na ebe ye de pa se be ma bi be hia nso ope no na je anteje wa na dwendwe pa na we tunwa so a Uha chuwa everyday di kai hu enkroma pe ena enkroma honhom to ne so enti o request efi ni ma me ho say enkroma na ope no so nya enkroma dia na ne je nyina be wie pe ensan say chuwa di je eye ne ma me anya di enti na wo so ofa kwati kwa bia so no nya be ma ne di ma ne ba chuwa na ne ba na ni ji a na ono so ni age na wo say chuwa ye kan say chuwa ma me eye di ope di ma ne ba no ti no ye sa no na je say wo chire ma wo pa che say adia and mami ajewa ye no waya adia na sesen no nya ade sei na obia atimi anya ablante kama sei e de ma ne baba no na nitu ade hunu ni so benya nkroma na nteje bwa so e pre ya no de nya na ma no nti waya ade ebusiafo asema ye bra na eka no anteje wa mimi hunu se wanya ade esan se sesei wono unim se eye oba na ni so ade hu so peso ware nkroma hwe sese wa wie yo wo pray na wo ye wo force ya ma o ware nkroma no hwe ne wa wie ye nsunsanso aba so etinye batan de oba bi se bia fi wo na mimi di bi se e wo so de ma no e wo se wo hwe ade na wo de ma oba no se e fiti no ade na obe hu su hwe de me kan wat ma se enti se wa ya ade ne de me wo ye me de mimi njintum abusiafo onye ntuma sa na tie ndu jitu wa anya ntuma ye sa na tie ye kan ye no anya je wa fie ho no na enkroma kwotena e wo na ni je wo enkroma nso ko fie na ni je ye enti meme de sa wo fi so anya ade a meme de o ya ade ma me e fi so ye ne bana kuma so ade ama no Yesu kra kan se na so mu ni pampo mu ni mu se mo de ne papa mama e be ye de na mo ja wo so no fa de papa wa nya de e ma mo ubisa no kosu ama onyanya nkyere waja se enti sa na tie enti obusa ne maame no wa na kuma so ade de ama no enti no so ojitu so onya ade a ajewan de na adwum de wa ya ade na kyere se de oba bebi sabia no e wo se wo yema no e se wo yema no eno na oba no pe waja se e se wo yema no yo abusiafo an yegusu a kyere se yesu ade ye bra ne se e wo se wo yema no won so wa dwen kyere ene se fatu wo comment section ho na se yes ba kan say enkroma so enkroma wo kopa adwuma meka say enho beka na adwumi say na yire azibibam ene piepia na kopa adwuma ai ma de adwuma no eni fie na siska ni fie na ho ira na enso ye nka se kona kopa adwuma kona kodibo ne wa abonten eti nkunre enkroma wo kopa adwuma na wakọ na adwuma na wo kwakope no wo ko esikani ni se mese ware me ba mame ware me ba sabi mpredu asan arefo e mame na nkoma hu ye na beto na dwendwen na oba afi wantumi ankyere mankyere na yire azigribam na oba no no akoye kwadwen ho a take ni decision sa ba ye wo dwen se die na wo se nkroma wo ye ade nkroma ye no menye ne ya adwen papa because oba enye bibia na onu oba badwe no ho enu ntina Bible kra say oyira woda okukum no ne ho na wenwa no ebia okoka kire na obadwadwe foforo kra
enti na nkroma adwendwe sɛ de akra no wonye efi sɛ onim sɛ wanye papa ne de na antum so a ekom besi fie yɛ de ne a obekɔ obeka yɛ brebi azigibam de nkroma tena ase ka kyerɛ ne sɛ wakonya ohene bi a obɛwale no ɛma nkroma tena afom su nyinaa akyire yi ɛno ka sɛ wɔboa ɛkyɛ sɛ wɔna adwi mu na wɔde so nkroma hwɛ sɛ du ebrebi sa na nkroma begina na wo nyina Debi uka sɛ wɔna adwi ma me no wonya adwen na eni na adwen mu ye maidura bi a sometimes ye fa ne ma bi ne anim di agro ahwe ma adwen keke be na eni na adwen ɛnyɛ sɛ wo hwɛ adwen keke ma me ka sɛm kyerɛ ɔba ansa na ɔba bɛka bibi ne wadwene ho to so abɔ wasi po ne tim ansa na waka waja se ento ɔde so adwene ahwɛ me de menim sɛ na ɔde so na adwene ahwɛ ɛyɛ na ɔba ne ka so be ma ne yɛ so ɛnyɛ hwɛ wo de ɔbɛkɔ akɔsa ahokyɛ ɔkra akɔ enko oba no onko eni emisia be ma bi ne se wo se mepa wo se megitum ebisa nkroma no kra oni haw what I say enti nkroma so hu se he ma me ka se be ma bia ye se se wo chie sisika ansa na wadwene oba ho enti nkroma hu se so onya bibi kita ne nsem a ebeboa ene ho so ne ba bia na ene da so a no enti bra papa ne ka so onko trafie no eya na dwunju bebre onso bo ne tim so onka nche ne yire no obekọ na wakwa ye adwuma no na de papa ne ka bia no agye atum so ajitum no ye adwuma ne sika ba ne nsem a ekom ofie no ebekọ ezikba mani beje se nyina ye koyanim yo abusiafo yegusu edi nkyeremu ne yegusu so esua de me se fa wadwen kan se wadwen kyere no fa to comment section ho say ya bra ne se enkoma nkyeremu anche ne yire ne na yire andwen ho no ondo ne ya adwen wo so de na wo ka na wo se nkoma ene na yire susu ho ansa na wasan kofie ho back anazo se sikani ne ka kire no ne ni kwase nka nkroma kokra yesua de fa wa dwen kire no fa to comment section wo e na afesu ye bra ye hu se azigibam be wuye na wo wuye no nkofo bebreye na me adwuma no me hwe biom na nkofo bu afu enti wo dwen se de pa na ma azigibam otimi hwere ne nkwa e wo movie num azigibam wo wuye no etu obia Bible say esanya eto okwasia no etimi tu nyansani so azigibam enye onu nkwa ne oba odika wasate so a okwa wo so wakowu obi wo da sikam pam bibia ekosoma no enso onyim na okwa otimi firim ndi azigibam awu a enye nwanwa say ka bra bo ho dabi wondwen say azigibam de nkoma ye no a eto na dwendwen che say unwe say azigibam ko ofie ho owusu fa na ode ne ko ni fie ho nyina achi no still anu odwen nkoma ho etu nyini za sa adwendwen we na ma ewuo eto no de tie ni say odwen nkroma ho because odo nkroma azigibam yo ba bia wo de nkroma si nche na ma ne bibia wo biase a ompe wo say nkroma no be ma ono odo no enti sebi o oba odo be ma na oba na afafuru na ye hu de ye ya de free so beti ba ira hu ma ama ba ira mo ye hu de ye na nkroma efree azigibam sa kwotena ba bi asi no onya chedi onusa ye de ne a at the end of the day no nkroma be sa be kanensa da bi men kanensa say de na ye hu ye pa ye hu say enkroma hu say azigibam enyam oba wonyam oba pemfo ye otimi pam no si na asi abonten eti senka owusu hu no na wo fa no na wo say azigibam hu say ne nyankopon na wonya no ne owusu esan se bra ho che nipa de nim se ho kyerewa na ne obeso mu no ono ne unyame na wo de ho akyerew na se unyame nyankopon anja wajeje mu wa ma obi abeso mu a wo de eseda wo dwen wachi asa nanti asa konkonma ho efie ama sabi producer bi di mi ya sa akyerekye ne ho akafo asa akyerew wonim de tie hwe obi o iska nipa on o iska ye pa na awale oba ne tifie enso na oba ne no obekọ fa mate ni edi ne sika 150 pesos be che no na wakodo be ma no ye ka odo any formula bia na ya ade a esesesi because you me say sa wo usu ni sei na opa azigibam na azigibam so mpe no opa kro on fa bia se japadi nyina ma no se nkruma na opa enti nkruma na opa a wote wa osade ne nyem obadwendwen nkruma ho ne ba se ne yam one na fafuro wo ja se odwendwen nyem bi o trase di na o kaka nyem bia na nkruma ne ya na ebeye de se obegya nkruma to wakofo da bi na nkruma no onim se on de one azigibam fafuro na on de opam no enu tina ye ka se edu ba bi na se bufu ba ye nya abotre
me to ida bia me to nyonko for say so obufu a in the key decision anyone need be brain so a in the key decision at the right time no what take decision ope edu ba bi dem say enkroma abufu bai e brazil gbam e ko na dwuma wura no ho na dwuma wura ne bufu ye no e ma ono so bufu ye ento de bufu ne koye sa ade no on e ya bufu ne ba ye e na enkroma control na akoma e na man ba sa wa kan asem eti esi ami bisa o e ye right say me fansa bia wo kunu ana wo nipa bia wo ne nete na wo hwehwe ne wo hu no ana se e bia bibia si no wanante akona dwuma ye ni ho ai eye so woko but bema bi wo ha oba na dwuma ne bubufu no matter how bema ne si tie na dwuma wo mpese obesi wo unma de konje o se bema na dwuma mu ono na mi se bema na dwuma mu te dwuma wo na akwaye no kopɛ de efi ho de na okopɛ ye eno na kofa bufu ne baaye no ugo hwe ni say enkruma nya abofra opia ebreso bebe fie wodi nka bibia kire wo say adwuma ne atre enti no adwuma no kwa wo ya amade echi ntu de trafie ne didi de wo hia bi o de bebrɛw ana no ade adom ne enkruma ho de nso nti no enkruma timi ya adwuma de adwane ba fie ma wodi bia ma mo de bi chiche enti wo ko akopɛ de onye lai onwu ye e de ne wo hawo there be me no asema wo kan tie o sometimes edumre bia ma ye pese ye boye kunu ho ban say okona omaya wo so oye right says woko wo de aduane ba fie all right but ebedu be bi na nkoma so sorry a onko fie asema ye kan esi o obi ho no mo a mfanse bia obetima kwa adwuma onko fie wonye say edi say ne yire ehunu no ana say oba ona ne tindi hu na oni right say be bi oye adwuma no obe nante akọ okay matter was because as gibam em so call for reason or you see the crew mantem and woko na oni be ani crew kom na mo so o mantem and o mantem no se wo nwu ye odi nka ka kire wo se efi na otino bia metu ho enti se me ma ya da didi na da eye de na zigibam aje adwene mro so nko an na ma ne kofi ho ho ye le ha o enkroma ti we odo azigibam na odo no bibie mu na enkroma do no elo ka kire wo se babie wa kudi no odi e ma ho enti azigibam na entie sometimes a man ya na muntie be man asam kakra ebi wa mo dwene negative too much be man ko dwuma no ma ya na adwene bebre wo mutrim na ye pese fa kwa bia so ya ko na dwuma mu ye ko busa na se ni sa ne ma no da bia de to ko beba ezigiba mo no na ko twiji problem ne de baaye ena ma we nyina asi ye yo abusuafo ene ye bra ne se na nka e wo se ezigibam okekeda ye se kena keda so wo abonten ana so wo fie na wo twa okunu no o ma kekeda keda na ahwa ye betima keda ye betima keda mana ye enti bibra say me say fa wadwen kire to comment section ho ye say ye dru bembem so ye nhwe bembem a ono nso me fa ne say ye tu unua ezigibam anka no kran kire bembem se no oni baby papa te wo ba ye na wa beto ye tu no osan nyi obi na age no no so san di na ne house be piso obetina fie oye no chese wanyo chese de bembem ebe suban bembem yi na di wo fie kwa de medwen wa ma nti ase show na wo no pe o usu no pe no pe unua o so se mi ko pe o usu na se ade na o usu ye sebi meka se bia ase ne ti ne fie sebi o oba wonyem na sebi obokunu na waje na ba wonche na chinchina wo so pe no sebi obi a sebi obi a na adwum da obi anya sa ade no oba na wonyem no kra no o se ne pe o so ompew o di ne fa kwa bia to so ompew enti aba so no nyem a ne kuru ne na nya problem kakra no be take advantage sometimes no ayana mema bi timi take advantage e wo obi hawa wokomu oba bia ho che bia wokom oba pa adwuma ye na be ma na take advantage na o pe so ode ye oba ne bone na o pe so fa sa ho che oba na komu no na o de nya oba ne nya ne sa wo ja se o pa chere se o usu pa no ope onya ezigibam na ya advantage no take na ni mi se na namo so na bie kwan ama no enye nananom safo bia nkita wo mo ma me gasam kire nananom bie kwan bia ma wo usu no ni tinesi no ase na bia wo mfa nwene oba ya wo so opani wo so ompew na de ti hwe oba pew mpo na ti se na wo so ompew enti se ezigibam gitum ko usu fie a na ya ahokire ene na ni atutu ato ne nsem ti no ene ma ne ko usu fie enye se bia o de dobi ne ko ye enti o usu eye bibia na zigibam so ne okọ oye bia o se wo okọ eye sa na tie enti no so usu no hu se ese se opani dia enko opani dia ma ne ho to no oba wonyem dia aden sebi oba na adwene nyekora na wonyema o ma woni nna
Oma one ne nada. What I say, no advantage nanka. O take na so na amfa ma no. Amfa on penokra on pen ba go say. Yo abusiafo o se amfa ma no. Me say yesua de. Adwuma wei adusua wo mo. Minim se wusua ne ma bebre. Menka se sini no eye wie nti de eka ho hia pa me be se me no mienu sua de. Enti fa wadwen kire fa to comment section de ye ka nyina de wusua ye na obi so nkan na wonte ase ni hu se sini ye yiye no ye nyi ne keke na mum ye yi ma emfaso bi aye den abaso me bra se say ye hwe opanini so ahwere e honom senkanya aduro so enante agewa ede vanse nkoma call ya opanyina hwe senka eyeni sika ye kan eyeni sika enema nkoma be ka afie wa ware ne ba sesika ni na wo de osu woska wo se sibu so woska na obi pemwa se ebia oba no obepe kakra ne yire ana se ne ba akodi na wo take advantage se misika nti magye no de na ma me ba Ewiase ba me ga sam tro se wo hu se o te se ye ton tumi ntu o kopre tumi ni bia o ma me se ton no na fa koto tumi onya tumi ni wi a na wa ye de wo da tumi na kwaje wo ma me sika wo tumi hu sika e wo tumi che bibia wo wiase ahwiri wo sika obetime just kan so aye de opeso wo ye bia na ahwiri so titu enkroma ba afie ho no na onim se enkroma wale na ento so no e so hu se mema bi wo ho a wo di ma bi achi because of sika sa na ma bi so di mema bi achi because of sika ye ka odo ankasa enka odo bi enim na so bi emo kakra oba no timi di bo ba ema nti no e no odi na chi emo kakra ba ema ne di bo oba nti no odi na chi ba ye ka se yemfa odo nto se me di odo pa esi wona do asumesi a na obenti a enka bi nka ho kra enti ahwere hu se ni sika ni to betimi adina so abo ankroma ama ankroma so awale ne ba no ti ahwere de o ya ade no or sacrifice ni sika e de ama ne ba no enti mi de mi hu ahwere enfu so bia o ye o ya ade yo abusiafo anhwere ya ade ye se ahwere ni sika nti enti wo sika nti ubetimi atowi ase nipa nyina na wo sika nti ubetimi sika asisi obi ana fa wadwen kire no fa to comment section ho na afeso me pese ye hwa ade bi o hwese enkroma ekọ anhwere fie no for the first time okọ honom no obisa ne se wo ne wan nete enkroma kan asem bi mani anye ho wo se wona ne papa nete enti se ojiri se enkroma ka se owo yira ebi kwa nkasikani ni de adwuma ne bema no nemom na dwen koso se wode ne bema no enso nkroma asem kan ne se mi ne yire me ne papa nete asem we wodwen ho sen da bi de enkroma nya mfumso enkroma onya da bi enkroma mfumso ye de okofi ofo adwuma ena okoye no unsa asema ahwere busa no ono nya ba bia wo adwe wonya ho na newo obusa se he no wote na busuafo no so ba bia wote na busuafo na te ho ampanso ba bia enkroma te no na busuafo so ho bi enti enkroma de papa na musa na awale ho asem se wa wale ana wa wale se ka papa ni busa ni se wa wale na otwa atro se da bi won wale na one ne papa na te dia em de different wo musa na wale ho asem eye de na okaka wale ho asem enti obusa no de wo mu na okakire no wacha se nje yankroma no onye mfumso bia omo bia ena wonko nepa onye mfumso bia enkroma de oye ni right yo abusiafo ye damase ai ha ene de mubosi eye wo hia na mo onwuno minisu asua na bebiama bebirum se de ye kan na ye hye mo bose enche kra ye de fro kra eba ye di twam efe yie adesua nso wom te se de ohia na mo onwuno abusua wo mu no enti yesra mo nkoso na mo hwe channel na mo subscribe na mo share ye damase bebre bye bye.